Genesis ti nson. Na Awurade ka kyerɛɛ Noa sɛ. Wo ne wo fie nyinaa, monkɔ adaka no mu, ɛfiri sɛ wo na mahu wo ɔteneneeni m'anim, awoɔ ntoatoasoɔ yi mu. Mmoa a wɔn ho teɛ nyinaa mu, fa nsonson, anini ne abedeɛ, na mmoa a wɔn ho nteɛ mu, fa mmienu mmienu, onini ne ɔbedeɛ. Ewiem nnomaa mu nso, nsonson, anini ne abedeɛ, na wɔn ase nnya nkwa asase nyinaa ani. Ɛfiri sɛ aka ɛha nnanson na mato osuo agu asase so adaduanan awia ne anadwo, na mapepa deɛ ɛwɔ hɔ a mayɔ nyinaa afiri asase ani. Na Noa yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no no nyinaa. Na nsuyire no baa asase soɔ na Noa adi mfirinhyia 600. Na nsuo a ɛrebɛyiri no nti, Noa ne ne mma ne ne yere ne ne mma yerenom kɔɔ adaka no mu. Mmoa a wɔn ho teɛ ne mmoa a wɔn ho nteɛ ne nnomaa ne wɔn a wɔwea asase so nyinaa mu, mmienu mmienu baa Noa nkyɛn adaka no mu, onini ne ɔbedeɛ, sɛdeɛ Onyankopɔn hyɛɛ Noa no. Na nnanson akyiri no, nsuyire baa asase so. Noa nkwa mu afe a ɛtɔ so 600 mu, bosome a ɛtia mmienu so, bosome no dadu nnanson so, da no ara, ebunu kɛseɛ no nsuo ani nyinaa paepaee, na ɔsoro mpomma buebuei. Na osuo tɔɔ asase so pii adaduanan awia ne anadwo. Saa da yi ara mu na Noa ne ne mma Sem, Ham ne Yafet ne Noa yere ne ne mma yerenom baasa kɔɔ adaka no mu. Wɔn ne mmoadoma nyinaa, sɛdeɛ wɔn su teɛ ne ntɔteboa nyinaa, sɛdeɛ wɔn su teɛ, ne mmoa a wɔwea asase soɔ nyinaa, sɛdeɛ wɔn su teɛ, ne ntuboa nyinaa, sɛdeɛ wɔn su teɛ. Nnomaa ne ntakraboa nyinaa baa Noa nkyɛn adaka no mu. Honam a nkwa home wɔ wɔn mu nyinaa mu mmienu mmienu, na wɔn a ɛbaeɛ no, honam nyinaa mu ani ne abedeɛ na ɛbaeɛ, sɛdeɛ Onyankopɔn hyɛɛ no no, na Awurade too no mu. Na nsuyire no baa asase so adaduanan. Na nsuo no dɔe, na ɛsoaa adaka no, na ɛmaa so firii asase so. Na nsuo no boroo so na ɛyirii dodo wɔ asase so, na adaka no tɛɛ nsuo no ani. Na nsuo no boroo so ara wɔ asase so, na ɛkataa mmepɔ atentene a ɛwɔ ɔsoro ase nyinaa so. Nsuo no boroo so kɔɔ soro basafa dunum kataa mmepɔ so. Na honam a ɛkeka ne ho asase soɔ nyinaa, nnomaa, ntɔteboa, wuram mmoa, mmoa a wɔwea asase soɔ nyinaa, ne nnipa nyinaa. Wɔn a nkwa honhom ahome wɔ wɔn hwenem na wɔte asase pɛsɛɛ soɔ nyinaa wuwui. Na ɔpepaa biribiara a nkwa wɔ mu a ɛwɔ asase ani, ɛfiri nnipa so kɔsi ntɔteboa ne mmoa a wɔwea ne ewiem nnomaa so, na ɔpepaa wɔn firii asase so. Na ɛkaa Noa nko ne wɔn a wɔne no wɔ adaka no mu no. Na nsuo no boroo so wɔ asase so nna 150.